Keep on watching Hotline GHTV. Hotline GHTV. Pa. Ati for e mo bibia Kwaba. Eba Hotline GHTV so. E ma mo sonfo. Ana ma he. E chiame na Kwabena so Ansah. Da bia na me ka chiame se me di dwumadie mu chiame. Enye dwumadie bia se. So obi ni mu a obi kyerɛ ene asan e di abremu. Na da bia ya na me ka chiame se asida enka Hotline GHTV. Ene chairman Asadu of Asadu Royal as Waste Management. Openi ono na saye NPP Asante Achim North chairman. Ono na edi ahaman ya osi enye dwumadi ti da bia no enda o mase. Obi ni mo bi kire na amsonfo. Na ma he chairman matena madwam. Ye ba bisua di. Nene abebu na no enye san eguso a ye ba bisua emu ade ade dikan no kasawrofa so ba ko a ye ta aka ene se akonta jesikan akonta jesikan akonta jesikan asem we itie ye ti wo meya bebiri titru awade je ase kasawrofa so maka cho sa hade so bana se wusua de ndia adisua de obesua pa yenso ye betro pa sa se mi aye kan se akonta disikan enye sa na tie enye sa na tie no se okwa akwaji aware a yen hu se oba akwa akware no no ye ka akonta eye oba ni nua mema no na ye wo nkonta na no kura nchiremu wom nchiremu ni se nchiremu ni se oba bia nua bema no ono no ne te efiri ne nkwara abrim ono a na hwe no etuatua ne hoka ne suku fees ene ne ma bebre otototo ne mama no na dwumadi a wo ba bedi no se akonta no wo ba betoa dwumadi a ne nua mema no eye no so eti hu se ansa na wo beba no eye oba ne kun ne dadawo bema ni kunu no ni nua no ni kunu ni nua mema no eti ade a ode ba be ma no na me kire omu se yakonta se kan ye ka ade ne si kwan se me ko oba efi akwa akwaji na ware no mo ya afarefo a mintimi nto asew ema wo na so mo ye abofo nso a betimi atotuo ama wo nti eno ye ka se akonta dituo anase akonta di asew enye saa eneti na mmom ye tie ne se o kwa akwaje awade no dwumadi ane nua mema no edie ena wo ma ne sika se onfansi kwan se obi ema ho biem onfansi kwan se dwumadi a odima oba no onyai o ba beto aso enti wo se o kwa akwade no no o ku dada ena wo nso ba be ka ho enti mu ye ekunu nta eno na aba be akonta no ekunu enta mo ba emienu enti bibie no wesi hu kwa se o ware oba no wie na se be ma ne tese anan konta no mo tese wabo mo nua ba bibie nsi kwa so ba ho papa wasombo afise de wo ye na no ha no mo so ye wate ase enti eno ne akonta tisi kwan na akonta tisi kwan ni mu na aware no eye emusika emu adodode ewo mu no ensi hu kwa se obi to ka ama na konta obi si fie ma na konta obi to tuo ma na konta obi to sika ama na konta enum no no entinye sikan na obeto ama no no enumum ene ade a odi si kwan na mo sika odi ma ne se onye no fa si kwan se obi ema ho bi enti bedu ba bi no se be ma bi eta ba fi mu abon se mrante no omobo afu oba untua obi edi kan atua ho dada enti mo ma nso ma obi enti atiefo na ebusuafo de Hotline GHTV utie no ye ka kire se o ja ware a na se wonimu a ene ye ka kire se aya akonta je na fasi kwan na emu enye akonta sikan aya na yesua de na yebesua nso se aka kire se ye woni ma pii e Hotline GHTV one ye gusunso esua de na de toso bi ene se
yo kasa bebuo bi sɛ so otwe ankɔ a ne ho makɔ otwe wankɔ a ne ho makɔ enye saa ne tie so otwe wankɔ dwa ana wankɔ dwa bɔ a ne ho makɔ saa ne tie eno so abɛyɛ kasa rofa so otwe ankɔ dwa bɔ a ne ho makɔ ɛyɛ den ne baaye de ma ne baaye ne sɛ otwe ɛyɛ aboatwe na nadamfo paa ne akyekyedeɛ enti oni akyekyedeɛ ekɔ adwabɔ afeso ma muadoma nyinaa kwakɔbɔ adwa na namunim ne he kurotwa amansa ɛna na yɛ muadoma nyinaa he na ka kurotwa amansa ne abo abɛn ne sɛ na yesu ade o kurotwa amansa ɛyɛ jata ɔno na muadoma nyinaa he na de ba ne sɛ kane no na ɔmode kontomire ɛna na ɛsen twene ɛbɔ dɔm kɔ adwabɔ n'asɛm ɔtwen sae ɛma ne ho tim fifire ɛma ne gye bae na ne yɔnko paa ɛnso ne akyekyedeɛ adeɛ ne sɛ ɔsae adu baabi ɛma ne ka sɛ akyekyedeɛ ɛnso mmra mɛsɛ bi na ne yɔnko no mpani se kyerɛ me yɔnko na me so me kyerɛ osuban ɛma akyekyedeɛ ka kyerɛ ne sɛ ɔtwe ade a woyɛ me mpɛ wanhwɛ na me saa me si badwam na me saa asa no ɛde amaninya ɛbɛbrɛw na de bi nso abrɛ me enti pani se wobɛkum abo atrɔ mo wobɛdwa asasaduro deɛ wadaroma kama ne fa no ho hene ne nam ne kwaya ase ɔkan ɔtwe ante ase enti ɔyɛ ma akyekyedeɛ si dwom akyekyedeɛ si dwom no ama ne be sae ama obia bɔ ne nsɛm ama mu refi ɔtwen enti ɔtwen ka sɛ ti bebe ba me ye nyina anso nipa ani ti de akyekyedeɛ ye ene ne de nipa kai ɔka ye na otwi nunku ewo nimu enti amu hɔ ana twene no ɛteyɛ enti ɛteyɛ no na akyekyedeɛ nso wɔ nsanwie enti hɔ yɛ din ɛna kurotwa amansa ɔyɛ bɔ jata ɛka kyerɛ ɔmo sɛ sese atie agoro nso nyampɔn de ɛbɛyɛ ne den enti hwan so na nam ɔyɛ a ɛma atwene ne tee ɛyɛ abo akyekyedeɛ me nso me ne onim sɛ akyekyedeɛ ntumi fa n'akyi ɛnyɛ twene enti ɔno a yɔnko brɛboɔ nso da bi bɛba amakyiri yɔnko a ne baayɛ a yɛfrɛ no ɔtwe ɛna nam no so a ɔno so bɛti si dwo enti na wɔ sɛ ɔno na yɛkyi no ne yɛyɛ ma no ne yɛku no ne yɛde n'akyi no ɛsan nwene twene no na ɔmo burum na asa no ɛtoa so enti hɔ konya amane enti ɛhɔ ɛna ɔtwe mma a ɛwɔ hɔ ɛka sɛ ɛne yɛnsi abiem efiri wɔn so ɔmo de ɔtwe ɛwe deɛ ɛsɛ twene no so antida enti mpani sɛ ɔmo se twene no mu no bom a ade a wote yɛ kon ɛyɛ ɔtwe ne ti ne bɛfrɛ ne twene no enti efiri hɔ kɔ no ɔtwe ma a ɔno ɔmo kɔ ne nua na abusuafo yɛ ɔmo adwen sɛ papa yi na abedi amia no ɔkɔ deɛ a ɔmo de ɔmo nsi hɔ biem nanso ɔmo refi sɛ adwabɔ bia ɔmo ankɔ a ɔmo nana no ana papa no ne wedie no ɛde wɔ hɔ ti ne yɛse so ɔtwe ankɔ a ne ngoma kɔ ne bɛ no yɛka no kasa bebree mu a yɛ na nyɛ saa na wɔ se yɛka no ɔtwe a wankɔ a ne ngoma kɔ no ohwɛ akyekyedeɛ a yɛanya n'akyi amfa ankɔ sen twene na ɛyɛ ɔho ho nipa a ɛyɛ ɔtwe ɛna danfo paa ɛna ɔtwe no nso no yankɔfa ne bibi na emum ne ngoma ɛna yɛde senye na sɛ de ase twene ne de a na yɛbu bɛ na yɛmu ne baabi yie sɛ ukɔ yiase a wotaate nsɛm no pii ɔbabɔ nso a ɛna ɔnabo ana kyerɛ ma so masi sɛ mebɔ nso na wɔse ɔtwe ankɔ a ne ngoma konti me na ɔse me maama yɛ daabi ɛde enti na meka sɛ daabi ne nyina ne sɛ wankɔ no sɛ kyerɛ ma ana ama a ɛnyɛ nadamfo
na emu o se ne ba ne yere ne nua ne nua na damfo to otwe wankodwa ne honam ne koe na ne honam ne ye ne die e be ne ba ana ne yere ana ne nua ti yebu be na ye hwe ne yie de biam ka chom sa hande be sua de pa atiefo ye sua de ni asua me de kakra bi tu ato na de nam di tu ato ebre bi akọ bi na se yebusa akwan so a ye ta aka se o se matu me nsa achi ni nyina e kasa horo so ye ntu ye nsa achi o se matu me nsa na ewo achire wato nsa na ewo achire mo sonfo da bia me ko ba bi na edi amane a obitimi ka che ma hin che am se wato ne nsa achi obi ato ne nsa achi no amamre ne amane emu no ka hwe bia e mabiem na so wo wa na ode aba so hina o se me ka se mato me nsa achi na aba da bi oto nsa achi da bibia ama na emom obeka se mato me nsa na wo achire mo ma me break akra ene ma ne beba da bia me ka kire mo se me da ne me da bia di anim bia obi ni ma obi kire Hotline TV die ehwa na dwumadi no ewo enti broni ka se sick and die Hotline TV me da ne me da di anim bia mo sonfo nana mahi nana asante achima wo nana pia na bomu ase nana kwa me kwaku sapon ne chiame minya fa madwa na me tutu mentoma de a na wa onim se tete amamre ene amane eno a ene ba bisu e ma renfu se baby e we chema Asadu of Asadu Royal and Waste Management ono a na saye CEO e madwumadi dwumakui esaye NPP chairman Asante Achim North no de ha mai se ebribi e me ha dwumadi e da masi e be san hia. Keep on watching Hotline GH TV. Hotline GH TV. Pa pa pa.